Dofopa, and I'm going to say, what this year? My mema akwaba emra Adom TV. You may deal with Nkuranhyensem na osumfo Apostle Dr. Nita Kotego na metedwa mo amene dwumadi ho chia me. Mame na ase se wanya mre na me no beto na montuo we. Enne so wo hihye won hyebre, shaping your destiny. That's the ultimate goal of life. Baba ye boy nya ye bia no e hihye a wo hihye ama won krabia na wo hyebre. Onipa bia adechim bia no wo twere enkrata a wo tintim wonam ne yeso no kasa so editintim wo hyebre awieye ene onkrabia se be si akono. Sempo se wo presika, se wo ye adwuma wo Adom, se wo ye adwuma wo bank, se wo ye posini, e nkrabia na ahyehyɛ. Na nkrabia nyina so onye sika abenya. Nkrabia nyina so enye dan abesie. Nkrabia nyina so enye wo ba abewa ano ene empo ema obewu won. Won krabia eye nneoma a ususum be kenya wo na wayo na eja ensempa ene ne yepa ene empo bibi eto enchirima abrabo so ene efe no nkrabia. Ohno won kra wo kra ebia ento kra no ade a isa wo kra no edimu na woyo na edukodum pempenso bia dan kwa ma se woni ho a ye be ka wo ede sedie na osebo aka woni eje efe no se won kra ebia bebia won kra wo kra eko ana wo hyebre se da wo hyehye wabrabo akoduru no na ene so no me de bibi brɛw me fe no don't waste too much time and energy on the small stuff. Men say emre ni wa hoodene wadwene e wo nneoma se be emfata so. There are many things that may sound good, but you have to say no to them. Oh, nneoma bebre wa ase yo ede yo fine ene de amno mu ya ho beto hwene ye. Don't waste too much time on the small stuff. Joseph oba ho feni eyi ne hu agyina nanim krache woni menyo prache hwe nufuo ni o kagana ni abrante ya wakonko asum ne ayi nufuo ntese oba nso no ho fe no kura mi hia oba no 10 gram kokko nufuo se boho nie ka onyanka ka Joseph ayina no okonom. But Joseph didn't waste his life on the small stuff. He was focused on the big picture of his life. Onim de na nim enti wankope nufu anom. Abrante reba wo tie mi. Amurumu ahokyere enkyere se kwa nneoma bi akeke. Ono na Joseph ne ho akyere de na wafia owonko asum ankasa bi oni oba na yefan anka de na obedie. Anka kyese but wanhwe amurumu ahoto ne anegye ohwe dan kwa ma de nani tua nya ne hyebre eko ena obo ne nkrabia ho ban anyo ne so oyo amurumu anegye to bia wo fa kwantia na ne musua ma empani se wo fiti frɛ kopɛ eto osia moja na eba tija se wo de amurumu ana wo pa anegye na wo ye ne hwɛ obi wo se me ne nye me kopensa eya amurumu anegye no obi wo se me ne nye me nyabo ebi a amurumu anegye obi ana ne nye okopa girl bi saa boy ne girl na akofa no ensem wa akire wote ase sansa na wonom no amurumu anegye na ensem wa akire. In every life decision you make, your decisions come with consequences. To sue bi abetusu na montuo bi abetu no ede ehu ennyoma ebrew na bisa won say na meye se akatua no ba metimi asomu ana aso akatua no beboa me dan kwa ma ye de oh hyebre we edaba bie na wo pre ape na amurumu no nneoma bi besisi wa kwan so wa hwe ne yi a ebi abaguro ebi ese obenwenwi afate modne afa pesemu nkonya kwan afa kwantia so akope bibie na esi wa kwan eno ne sebe eduboni a wonumi eye kwantia so ne je na wo pe nya botre wate. Then don't waste your energy. Onyame ma wadwe mu ahodene ema tumi ni mre se fa hihye wabrabo awie de pa. Kope nneoma ya amromu anigye emfo ne be ma wade
wa hia ga bia mo manage o ma me twa me ho kakra e ko ba so bonsam na kire wo bonsam o gina hefa bonsam ne wa adwene a wo dwene wo nyame ne bonsam onte ba bia ene adwene a wo dwene. Every day you be faced with challenges that are both bad in nature. You face with changes and obstacles and setbacks. There's no sense in worrying about them. Just ask yourself, what do I need to forgo? And what do I need to learn? You will never say, maybe a TV show or the Adom TV there at Ashemum. But if you are a debut a swinging for so, now I say 1 or 2 hours, now they've had the chrono. Me was 1 or 2 hours, but to be a share BB, our internet no so. Oh no. Nyoma sabe ensem fata amrumu ma oni je na hoto no ya na wasusu ne yokakra enyoma sabe ensem fata ya amrumu ma oni je na hoto so no ya na wasusu kakra ebia oni obi ya de meye na de me pra no me ka bia che no me mfa nche no ya amrumu enna ma oni je na ebe wi ase no susu so no mpe tisua sa suban we papa. There are situations that you cannot control in your life. And number 2, I want to me anxious. But modia ne jaho na ko wonchi na bisa ho say akade be na mehia suban be na mehia ensem be na mehia aka afa sa ade no ho na mabo atra enyina mu nsu enyina mu mosobo na dankwa mba se de tie bi abrabo ayeboyi se wo pese wo yodini so a person abrabo di mu no akwaside de obehia bi obehia da ya werɛho obehia da mu odene obehia hwase obehia nkuguo na obehia mposinto ene mmerɛ yo mmerɛ e ka abrabo ho amase twedwasu e ba se obehia osopo mu dene na wagina brane no aponim die ni nyansa kasapa ni suahunu na de bubrawe abusua ababanya meresa o woni edi kan wanya yidempa no wanhuri prekope ankodu ho sempo woni Joseph na tie na ahwe kwan ofa aso akoye odini ebe o mama e wo Misraim a na menyaaya anka be Joseph ka wa krado so be fa baby ofa ya no na no misha brante bi o se ni menya anka be se o me se hwe me ko ho woni mbra ni pa bra ka o nka se menya anka o te se me so pese o ye se me a bisan se nyoma me yo ya meduru be meduru no ye de ma betimi ayo manfa kwantia me di nidie e mampani me pemre esua de na me twekura da bia me sua de me di ahobrase e ma me ho na me soda e pa ma me da achi na me twana muntuo e pa me da so akire na mpo me ka kire me ho se me pese me yeye e buru me nuanom nyina so na dankwa mamaji dini adabusua mu na no na yemfoni ametwa gu mani so na ne amesua ne do be me akwa ama obi fie esom nipa no enne ma ne yefra me kofi woni nim da se me onyansani me soom kosi se da ba ko hu TV so otuka ba eyewa se ye wo nyina wo ya akwa ma ye na obi bi a wo yo me se akwa hase na odehye wi ye no me ya akwa ma wo bana mo ne so de me odehye enti nkwa sum ne bi sua de firi wagya ho me sua de firi mu fi ho na me de bo me ho ban de ameyo ma fiti prekopa metra ba meti e ho brase tu ho ache wodi na meka na so me ka se me bi me yadwuma ho ba bi ne ntua meka ma mpusu meti me yadwuma se me ye no na unim se me etu edi kan no ya ma me fiti Ghana series me dimini be she ma me ye tua meka o me bose na empo me namfo nwa ase ma me mpempem me ne so ketwa na de ma me no na me prekomenim eye adwumadene ekosi mra me gi me dini adwuma na me yo ne mpo de me nya ho mfaso eye din a me gi ye no na me nya so mfaso ene me ne tuwache se me ye adwumadene osompa empo man tie me wedie mu ampe amruma konode na me gina nso hwa no ebunkam so na me ye de se fata se ka me ye popular na nka me no nsa na yanko eye me wie ye no obunsam bia ni wiase kampese yankopon bi nti osoro ba bi
ɔbonsam no te wadwen pono so ɛna onyame so woma ne kwa a ɔbɛtena wadwen pono so onyame su ɛyɛ adwempa bonsam su ɛyɛ adwemfi sɛm na yi baako nnɛ wawadeɛ mu wosi kasɛm mu wosuban no wɔ ne yɛ nyina mu ɔbonsam ɛnyɛ obi a ɔwɔ ntaman ɛne mpo wei ɛmɔfa ne sɛ hɔn a ɔpɛ wɔ ayɛ wɔ ɛne adwene a wɔdwene onyame ɛyɛ sunsun mu adwene nti minu mmienu yɛbɛyɛ abrabɔ no a ɛyɛ a ma yɛnwene adwempa susu yɛ papa ma menkra wɔ ha na menna wase sɛ wanya mmerɛ ahwɛ meɛ moma menna nanahema asanto ase ɛna agya bɛkampɛdu ase ɛwɔ production room na menna Frank ɛna Prince ne Christopher ase wa wonya mmerɛ hwɛ me deɛ wone onyame ɛntena